ase ne yɛwodi da no ka kyerɛ asuafo ne sɛ asomdwei na mede gya mo ɛnyɛ wiase asomdwei yɔde adwene baayɛ yɔde yareɛ baayɛ yɔde adesoɔ baayɛ sɛ yɛnome n'agyi wɔkyi mpa awurade yɛbɔ wo din wɔ gyedi ne nokware mu wo sɛ baabi a baanu anaa baasa deɛ hyɛ wo nyame wɔ hɔ yɛaboro mmienu yɛaboro mmiɛnsa nkunini wura ma wo nsa so ɛ ɛsa ɔyareɛ woyɛ wɔn nyinaa ma yɛn na yɛbɛhyia bio no yɛde asede ne ka bɛbɛ wo ɛba ma yɛde wase so wɔtiɛ adom no nti amen moma yɛnyi nhyira ɔdom asɛ ɔdi afiri agye nyankopɔn ɔbaa sonson kronkron ayɔnkoeɛ no ɛno mɛtena ɛnnɛ anwummere ɛne dɛ nyina amen